Osura kasa. Osura bie. Osura ne asase edi nkomo. Na asem kese bi na apai. Asem kese bi na esie. Bedin kaka chiro se bomodin ne subscribe eye Ebibrem Amamre TV. Na de beto fom bia so ye dia brew. Me say sa TV station we ede ensem a atwam de yenim abakosem titinsem amamra ne amane pete ede amount tie me so te se na osoro e kasa wote se asase nso eyedin enye adeketwa na asem bi asi nukure bi apie na nukure apie ye no epie firi hefa nukure ni pie firi Egypt nukure no apie afiri Egypt na asem ni pie firi Egypt no yehunu se se na asantefo se na Denkyira se na doma omo eneye Israel fo ankasa na menim eneme be bon komo enunti ena trosem nim no ohu kusi ewom ohu tema wom ohu lawom ohu nana ewom se na apakan a yede soa ahemfo ene nasefo ni nyina no se Denkyirafo ena edebaaye na wonim se wo fa kwan bia so ehwe se wode bema abibifo abakosem nyina ahwe ase ba yen Ebibrem TV yen Ebibrem Amamre TV de yefsi ekwa akofaba eno obetinsem wonim se Benjamin na ni se na ma dane din no na edin ni ye Benyame na wonim se Adam so na ye frɛ ne Edem obi beka sa asembe na nana oken sa nana etie na ye frɛ no Edem na wonim se eye faro bia na obeti wiase ebere bia atwama abrofo no eto ni din se Tutankhamon no sa na nye sa o se no ma dane din no na din ye tutu ankoma na ye tutu ankoma no mo da daye no no me Tutankhamon eye tutu ankoma na wonim se na ye san from faro ba akon so akufu ewade bibifo nkie wa de nanso so yenya research nti ama won adadayen enne me de abakosem bi betum na abrantie bi kyerɛ adekode pote ene ekwan pote a kyerɛ niema ahoduom de afa eye asante ho ade ma asante ekuofu wi de obo mu din bia asem alanko abusuafo wo de momie ntie ni wia ye besa ababio no kreka ayete se wako school no afom na otiti etwa baba asantefo ho omo ye Ghana ani wakosua asantefo Ghana kan ya kesie na awurade ya asantefo ni asanteman te se Israel ade amawiase ni titru ene Ghana ha Genesis chapter 37 timiye pa awurade Nyankopon fa Joseph nianom so e ma ne ko Egypt verse number 45 no awurade pega Joseph enam so ma oniane na busuamu nyina ba Egypt Exodus so no 2 verse number 23 no wahini bi ba ya no onim connection between Egypt and Israel for ntem wo sha ase soliti ya wo na awurade Nyankopon strike Egypt for down because of Israel for nti tini pa Denkyira o maseton efiri Egypt tini pa Denkyira aseton fi Egypt na ana Denkyirafo ede be pie mu ene mo den Ghana tini pa na o se tutu o na kekere asanteman odi kan ye friend na o se tutu odi kan no na nikura odi so ene kwaman ene ye friend se Asante capital town asanteman nyina capital town ye friend ne Kumase ne ye friend kwaman okosomo bi kono mu nyina ne Southern party a fadodo na mo hye Denkyira ase okosomo ye biko amamle ne amane akese a asante nyina no omusu ye firi Denkyirafo enchen etu okosomo na okosomo ye nimu no na nyenya de ne ohaw ene amane ekoso enunti na asante ti se Israel urade asante ti se Israel ne wo se urade Nyankopon peda ne man no enunti
Awurade Nyankopɔn yi odifo bi efe no obi komfo no che de Asanteman said the Moses Awurade Nyankopɔn yi ne de ma Israel ma no emo be konye e de jiti ne yo Asanteman efiri Denkyira for massive Egypt said the Israel for no efiri Egypt no sa pepepe na Awurade ya Asanteman ene ne ode abia binya Asante Kingdom na Asanteman Asanteman a empuntu animunyam bibia Ghana ha ebeye bibia le no a Asanteman mbetime ya Asanteman efiri na enama Asanteman so na eti so difo bi hye nkom se Awurade Nyankopɔn ani wa Africa for so na ne titi West Africa anase Ghana o kire Asanteman ko Asanteman wa ye ne se Israel e de ama wiase Ghana ene Africa enu ti mesre enhumfu binom ahya ase ye patu e de won ho bebebembe na Asante hene sire musa ahemfo ni panimfo a mo ben no mo mani nko saade no papa na mo mani nko e agenda na nkranza man hene papa ne tia kunya kesi so because we prince of kingdom no na ebrere duru say omo na ni nya dene na Nyankopɔn be pedian ba bi o woni ni patam nyina Awurade Nyankopɔn be pedian wo ya na se utie mi a eni de ne ho blasiem na se wa Asanteman mu ka Asante Kingdom ho a mesrew akonya na wote so no di akonya ne bi echi wode bi akonya ne bi emfa nka no ohene no ato nsanse na akodi ama nipa menyu no mo twemanso ohene na wo jinkrofo yire ohene na wo ye no ma ensem fata na se akonya no be yiwo firo mo ni na ho iti Asantefo omo otuni na esa ni tan say na Israel for nti ni o esa say Awurade Israel for nti Awurade strike Egypt down Awurade strike Egypt down nti no enkura na etwa Israel ni Egypt ho hye nyina no mo nyina mpe Israel for asem no mo nyina mpe Israel for asem enu nti ne ne enkura etwa Asanteman ho hye nyina do na mpe Asanteman ansem no because Awurade ayem to say Israel for e de amane man Awurade nim Asanteman Awurade nim Asanteman enu nti na say bibia mo ye bia Awurade Nyankopɔn pejam enti e ka sunsumu a because sunsumu Nyankopɔn nim physical Nyankopɔn sun nim na say Awurade Nyankopɔn pejam konfo bi mu mamu say Awurade be pejam difo akese ama wakasa de ama mo na Awurade tunti mo ha no mama ne bia mo fom no ni nyina be na wie mo de mo kama koma ntum yem na ye mere na Awurade Nyankopɔn be na ade Awurade hira mo asɛm no ɛna ɛda hɔ no asɛm no na ɛyi ne ti no ɔdɔfo me se ɛma wura mfi da sɛ ɔbɛ subscribe ɛyɛ ebibrem Amammerɛ TV me si die twa guo bia yɛ de bɛbrɛw twɛ afiyi ntomirika ne nkɔtoa so ɛwɔ ɛyɛ Denkyira ne se Denkyirafoɔ apakan a no mo Egypt no mo so aso mo na de baaye na yɛ hwɛ kwan a apakan no ɛfa so ɛba ɛyɛ asase so Denkyira so ma ka ma no atom sa no mo so mo won sem hyehyɛ mo ho yenti asema na na hema de tuga enam se suma ni sia apaso bi ti se koko apaso ena omudi agro no enti no na ese twini bi ene yedi bedi akira na ye botwene no wo ebra ono odi agro ewo apa no so na de ya apakan no eba ye nie yetsna apakan mu a yen yedi kan ansa na enfonton from ana momba ana kete ana asasa ana agura eye Denkyira agura uti apakan mu a wotumi de wo so hu no edi etire eni di apa no edi kan apa na esi no anase apana sumsum esi woni pa no so no wodi kan na agro no so edi echire nti ubusa ya sede apa no edi kan apa edi kan sumsum no edi kan ye nana no edi kan apa no edi kan eno ne nya apa kan piao nana piao na chese nana atinemi ekwanya apakan efa so eye den ebaaye enso so eno no ebusiafo me se ema ore mfie fansa wo so fa wo so sesi amame fa wo so na se de betum bia no onso watimi aye den enya bi na waye den wahye ebusiafo me se niema bebre ena edi akira eba no
okay say Egypt na ye free to me be Horus, okay Horus, okay Set, okay Poseidon, okay Odin. Eye Greek for the best sa gods ni nyina e de ko mu krom no ni nyina ne free Egypt he ya e ma fi say eye dollar I na say US fo sika no on say pyramid bi da so eni bi da so ko hwe ni nim na bo say eno na ye frɛ ne say no be de bete e free say be de no so abakosem de be maw na wo so ai den watie bi eniema bebre wo ho a me de be ba enti abusuafo fansa boso ne ba won so anya bia ye den ahye eye ebibrem TV me du besia e ma wura mfio na ebegi sei jakramo mo ma bai.